Hosea tidumienu. Efrem hwemframa na wodi apue ahumachi. Da nyina oma atro ne oseye dɔɔso. Na one Asiria kwa apam. Na wɔsoa ngo kɔ Misrim. Na Awurade ne Yuda anya asɛm. Na wɔreba batwe Yakob aso sɛdeɛ na kwanteɛ. Sɛdeɛ ne nneyoyɛ teɛ no na obetua no ka. Ɔyafunu mu na ɔsɔɔ ne nua nantini. Na n'ahoɔden mu na ɔne Nyankopɔn koe. Ɔne ɔbɔfoɔ no koe na otumi. Osui na ɔpaa no kyɛw. Ohunu no Betel na ɛhɔ na ɔne yɛn kasae. Na Awurade yɛ Asafo Nyankopɔn. Awurade ne din a wɔde kae no. Na wɔn nso sane kɔ wo Nyankopɔn nkyɛn. So adɔyɛ ne atemmuo mu. Na hwɛ wo Nyankopɔn kwan daadaa. Canaan nsisie nsania wɔ ne nsam. Ɔpɛ amimdie na Efrem se, Manya me ho ara.